Odofo a wo hye mo akwaba e de ba Sechere East TV so efie ensem nko a so wo hye mfonyi eda so yi a eye High Court a Nyankopon adom yenya e wo Sechere East mansini mu na Sechere Pie mansini mu na bia sabre High Court yi ababe pie eye Asante Asokore kura ni afijase ebo ho a wo fra afijase a na wo kɔ ehonom no ehonom na sabre am no kasa yi de Nyankopon adom High Court a ababe pie mo Sechere East no enam aban na dawroma no sabre honom ana yasi court no entusha edan no eye about 99% complete a chese enche bia no ombese ase na asemdie akoso honom we ya de betimi aboa yie pa ama mpatam asei omoda bi otu anamo efiri afijase Asokore ni nkuro kituam eni nkuro ben ni nyina no ebetwam akọ Kumase ebra omasema kodi High Court di akone aba ni nyina no eto ebetwa entuhwe edan ya yebebo na Asokore manhene nso abaso yie pa na susu bi krobi Asante ewo emodemoni na montu awatu ewo ho sanso mpanifu a owo mpatam anmo Dr. na you afri awo no ye MP ana DC onmunyamfo sadi ya eni mpanifu bibiara modemo bi obo ye ma High Court yitimbe pie mo Sechere East no ye de abasobode e de ma wo mo wei ebetimi aboa ama sabre ye pepepe ye atimi akoso ewo Sechere Pie mansini mu ama judicial service nso atimi apagya ne ho munu biem de toso biem nso sawe benya akonya beboa amani padodo na nso atimi anya adwuma aye ewo empatam hasen nyanya no nko a omasan so asi courts ahodo mienu a omde ma judges a omeba ababedi nsem ahodo nyina ho no nyina ba bi ombeda nyina no eno na wo hwe no ewo screen nso no yebebo MPP abana baso yie pa ewo saa na montuo we enti courts we eya ahodo mienu ana o masiri nyina wa Asante Asokore ewo Sechere East district ni mu a omde beboa ema asemdie atimi akoso enti we eye first courts na uhuno eno ene wo screen so na sabre die omasi dan no awi a metiwa ka say 99% complete say dem di kan e ka kire wo no eno no achi nso no after this courts nso eno so courts ba ko tse ya the same plan so eka ho a eno nso omasi se be accommodation enye hawo emfa ma omo a omba be ya adwuma e wo judicial service wono mo enti ebebo eye MPP abayaba so ye pa e wo sa na motuo ye watu emenne Sechere Pie mansin mu yenso yatimi asre e wo Asante Asokore ne na fijase ne nkuro kitom nyina edamase Sechere East TV efie nsem nko e ka to se da biara da fu afidie no eto a wei e ya anoda quarters no so e wo enche no so masansi e de aka ho the same branch se quarters ne ahodo mienu a yebeka se sabre die judicial service no atadwe yatendende e wo eye Asante Asokore wo Sechere East ene district ni nyina ewe mfaso de kase de ama ye nyina de ka nyina ne se ye nyina ye mompa ye se mpunto bekoso a akoso wo Sechere Pie mansin mu na Sechere East district no atibia afa ne to papa ade afira empanifo ene adofo biara omnsa wo mpunto adwuma yi a ekoso bia Nyankopon ensom nya Sechere East TV efie nsem nko a